Nana, good morning. Baby, I will be Pastor Love and I can say quickly, Mate, and I'm information be from on my TV, Net2 TV, yes. Say, or any Canada, Japan, I can say, Pastor Love, Afre will be America. I can't actually say, nsɛm a Manasi ɛbɛka wɔ Net2 TV so nyinaa ɛyɛ nokorɛ na ɔpɛ sɛ ɔba hɔ na ɔbɛpa ɛkyɛw ɛwɔ Net2 TV ɔsɛ saa asɛm wɔ wote a ɛnyɛ nokorɛ biara nim ɔsɔ no me Pastor Love memfrɛ obiara wɔ America meni obiara my friend wɔ America akasa asɛm no akyerɛ no na tie me ha ne tie me yie ɔsɔfo bi wɔ kurom ha yɛfrɛ no Eric Boahen na Eric Boahen no ɔyɛ makwada ya ɔtaaba me nkyɛn saa asɔfo Eric Boahen a yɛbɔ ne mmara ne wuche saa asɔfo no oye makwala bia na otaba me nchen otaba me hompo ewo fie na saa osofo yi ene frɛ me na ofrɛ me no se oben Canada Japan kakra na oko paacho ema osofo bio anka yebegu nanim ase ewo eye Net2 TV ne so na opese enka organize na mene ohene Canada Japan yeshia na nka me come side of story efa ansema Manasi ebeka ye ne ho na so bema me akwanya na nka me so me de assign me ho a na me gitum so okay ne me nso na maka kire oman hene se one ohene Canada enka sa me ka oman hene a oye ejuma wo Adom TV awota ne ohene Canada program na me de ato nanim se me pese me efa ne so na me ne ohene Canada Japan Asia no so okay to ama me bra ne kura enso ye enasa osofo Boahen ya efren wuchei ebe frame se oben ohene Canada Japan kakra nti obetumi ama afane so ama betumia aben papa no ene na kasa ohene Canada Japan menine number menene nkasa ada me hu ne so no gina ho ya na menena bompu ne mpuda na enra me wo ho ebe no nan anwumrem ana osofo aye frɛ no Eric Boahen aye bone mrane uche efre me se papa mene onabo Canada Japan ne wofa asibi wo America eya adamfo onne nam ne so a ema bitimi ben ohene Canada Japan ekopa achew ma bazooka etino mesre se eka me fro na me de ono nso atoso na yakasa into a conference call osofo Eric Boahen ye conference call ene yakasa nipa na yaka ene ne kasa minimum no na de yaka ene se onipa ne kasa obefre ohene Canada Japan na waka che ne se metumi aba mpo na kama begina ma pachew ama asofo ni nyina ne nsensema ekoso anka me pachew ma asofo ni nyina ene nsema ekoso nam so enye problem se me yenya akwanya o papa nanim na me ne tenase ne kasa na me clear me side of story a Manasi ebeka ya eya trosem no a miwia said the okano let me a patcho ama asofo enkaye no na etu akotwene de etwene ene kasai
ye kasa no amode to so ebe 30 minutes ena osofo a ye friend wuche esa frame ka kire me se eye abranto ye ne kasa o US a oye Canada Japan ne ofa ase no afre no se eko hene Canada se ye mra na 2 TV o na nka me hu no nam so ade asa oma ade enchi afi metiwa se ade bechi se enchi na nkrofo frame se ohene Canada Japan eti na 2 TV so se Pastor Lava frɛ obi ewa America se ensemo a Manasi ebeka o na 2 TV nyina ye nokre wagye atum enti oso oba be patcho adafo ene metiefo asemwe enya nokre menka bibia sa emfa nkyere uche awoyo sofo egboahin ana nadamfo a oneme ekasa aye no se evidence bi ho mo mfamra menka bibia sa na emom ohene Canada Japan ofa ase no a ye conference call no so wa America no ono ne kan se sofo nka uginam pacho ema sofo ni nyina kebeboa eninti sei na asem no etie na emom ohene Japan se bia omo akano asem foforo bi ena de akyerew ena ma won so ukotena na 2 TV eka sa enya nokre menyintu mu se Manasi okonkonsani wotorofo Manasi abonsam nyina agya Manasi obi oboni sirem no aka asem Manasi obi a ohunye ankobi na mehuni Manasi nensem obeka aye no enokore ba akokore ebinim eninti menyintu mu se Manasi nsemo a obeka enokore ohene Canada Japan adawroma menka sa asem no enkyere obi bia nti bia ye wrong information ena wonyaaye obi a obeti sa voice share ema the whole world NTB oma ema dofo ene matamfo nyina omonte se menka bibia sa emfa nkyere enipa mumu bia se ohene Canada magye atum se mebepa echew ewa na 2 TV so enya nokre na menhyiro bia